tumfo nyankopon ase ebraso sa Sompa first service ye tu bosome ni nyina de hwewrade nyankopon sa Sompa first service ebraso sa demu ni nyina we different no fiba ojai hwewrade sa sa hwewrade hwew no wabusua so a mo emasem Sompa first service ebra ye bompa ye hwewrade mobro hunu adoye sa de boni e wo demu ni nyina onyankopon empango ema wenti na Sompa first service ewo ho gather your family members to join Sompa first service. It's time to commit the whole month, the new month June, into the hand of God. The Bible says we are not fighting against flesh and blood. Yentina Sompa first service wo sa ade chia na yantia sambone a mpanyfo se ye chiri o. Matthew chapter 6 verse 34 no o se de bia ye bodin se da no bone doso e wo dan mo. Psalm 41 so verse 15 no verse 5 no koro se atamfo ka se da ben kura na ubewu na wodin ayira enani papi ka kwanshianti omo edin ayira yare boni nti omodin ayira esan bi esan wonti enaye hwehwe wona yehu yenti na Sompa first service wo sabre me mawache mawaham e mawajo sabre ade ache baby ade asan baby ene wa wo hwe me wo Europe nyina ye chiachia mo mo am hwe ye wo Asia nyina ye chiachia mo America ni Australia nyina ye de asafo radidin e chiachia mo adomanya me ko sabre Asia Japan ni potem ho no sabre abo awia do no mienu a eko sa soso ne twemo eba Dubai ne potemo man no ho na sa breso so e mid morning na ye ko Canada ne US ne potemo dia e midnight na ye ko UK e London ni oman Ghana mu dia e morning enti baby bi o hwe ya utie ye fribia ebra so se ye da onyankopon ase ene nyame ase de wawura bosome fofrom ene ye wo June bosome no ene ye first June metia kwadwo ni adwafo nyina mema che mama ha mama jo every January ebesi June encho anche kura aso nipa ewu no nipa yare boni abowo nipa wanya amane ewu no edoso aso rate atwitwa jo ewurade obo ho ban abo ma ho ban na onyankopon se fata se yeyi na ye kanfo no me kancho se Sompa first service enye TV anase radio program kweke na ye program anyame tumi ni na ho dende ekira nyame ya nwanwa adwuma ne nsankyere ne e wo Sompa first service na so amafo fredi adanse akese wonso so obedi adanse ne be amen mo mo hwe Tarawan TV nyina ye chiachia mo nyina mo muti ye radio ahodo nyina ye chiachia mo en mo so mo hwe Facebook ne YouTube so ye chiachia mo sabre eya mo share link no ma afofro so ehwe bi mo share link no ma afofro so entie bi TikTok so beti ma reach ye wo Sida Worship Center obo Sida Worship Center TikTok obehu ye and then you be Psalm 103 verse 1 to 4 so they are there radias enyom ohade me nsano yi mu ba akoko si 9 ye gira so they are there radias bebre na radia ya ma wo. Oh Jesus me crash rade na me mu ade nyina hira ne din konkono
me kra shire awurade yo na ma ore mfiri ne ne yopanyina yo ono na wode wonfo so nyina chewo yo na wosa wonyale wanyina oje wonkofura mnamu wode adoye ne mobrohunu ebo wabotire. Hallelujah. Amen. David nyomo no me kan David ya ye kan e ho asem na ye Jesse bano e ohene David. Yes. Ono a onyankopon mobrohunu na adoye ye odo kwanya mefa so je ne fra tamfo nsem wase me crash the Awurade na ema wure mfiri Awurade ni ye panyina mu nipa bebre da na wure firi the Awurade aya free January ebesi 1st June yi miama nyame aya mawo nyame atwetwajo watwetwajo ma emu yade emu ka kwenhia eme esane emu abayama ne ni nyina Awurade hu mobo Awurade atwetwajo watwetwajo ma no ukuru oyere obi man so obi kuro so nyame mobrohuni na doye aso so dia ose oje wo fra menam je wo fra mu enya Awurade a ka yesu fidie ti Psalm 124 say enya Awurade na wo ya fa ma Israel enkan say enya Awurade na wo wa fa emra tanful don no solity a ukọ na yeso ahodo da ya hodo ososo ye nse bia nipa bi kama wote ye the one thing ni nyina mu Awurade atwetwajo ena adenti na only me embom enkamfa Awurade Jesus baby bia wo hwe na otie ye bia e wo Sompa first bia wano manyamente woni let God hear your voice. Thanksgiving. Be one on a day, right?
Jesus Christ. Nyankopon shiraupi. Safe na o hweye e TV, utie o radio, Facebook eye Sompa first service. Wa sida no e wo fomo, ebi a wo teka mu, ebi a wo adwuma mu, ebi a afe na wa sore manyame hu nioma wa ya ma wo. Enye ni penyina na hu bosome etoso nsian yo. Enye ni penyina ebi so hu bosome nsian asoso wa hu no yade mu. Ena buso bi tinisio ebuso bi bobra ya wura bosome nsian fi se abrabono ni o ma di no nyuno sanya no me kan ye no. Yes. Ena no pay me pese o san bubo nioma bi so da rade ase o ya de da ho nyina mu o so ti ase obi hwe ya obi tie ya hospital oda yare mpaso obi hwe ya oda yare mpaso fie obi hwe ya onuoma bebre ena asolete wo anso ni nyina mu no oda so ti ase oda so ti ase yare na ntime nkun nyame aso mu o yare da ho no amafo nyare aso masan ho ewu na chese Nyankopon bobru hunu ni na doye no asonso o ma no da so ti ase ukru no o yire no wankasa mepese ugire nioma bi so fa yi nyame aye yi nioma bi so fa bo nyame abodin ka kire na se oye na doye e wo hoda. Let God hear your voice. God deserves to be praised. Therefore God, our God is God. Pure one. Jesus Christ. Nyankopon shiraupi ena anopay. Amen. Trestam sasa yakuma mu ya fo ya de nam ya bowura adomo ahenware ne. Ye kwurade enem ewo bonika kwan so eye confession. Unyame batape adwiremu susuyemu nuyoyemu akomamu. Bible say ye papa ye no etesent magufin ewo urade enim. Enti ye kan Romans chapter 6 verse 23 no. Romans chapter 6
verse 20 ɔsɛ bɔne akatua ne wuo na onyankopɔn adom akyɛdeɛ no ɛne daa nkwa wɔ Awurade mu yɛbɔ mpa aka kyɛ Awurade sɛ fom so bi a yɛayɛ deɛ ma ayɛ deɛ yɛkuru no ma yɛ deɛ yɛankasa yɛayɛ na adwene mu susuyɛ mu yɛsrɛ Awurade Kristo mogya hwɛ gu Calvary no sɛ ɛnhoro yɛ manatoɔ ɛna no pai srabɔne fakyɛ ma wo fie srabɔne fakyɛ ma ho sɛ na Nehemia so srabɔne fakyɛ ɔsɛ magya fie nso so ayɛ bɔne confession time ɛwɔ Yesu de mo Yesu de Jesus Christ. Yankopon shiraupi. Amen. Mo Facebook ho nyina so mechiachia mo. Georgina Ayambele mechiao. Sa so na Jimaima Owusu Efriye mechiao. Sa na Matoda entry mechiao. Baby amu bi amo sha link no ema afoforo enhwebe. Ama se wa mu nyina ejira so Yankopon shiramo ne dodo no aka. Yankopon onhyiramo ebra so se yetie onyankopon asem na yegyina so de tubo so meni nyina ni na wotwe e de hye Awurade nsa. It's time for the word of God. Ene futu sama ene me de brew no eye Sompa first service ye ba yesi jai wo haw ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye jai wa mani ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye. Leave all to God and God. Leave all to God and God will do it. Jai ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye. Obi hwe ye obi tie ye every January ebesi May wan fa na hogono Yes. Esun abene yade ahaw yade tetew aso be se gya yade ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye. Obi hwe me obi ti me wane nye biom ne nye ukọ na yeso a untime na wane kuso na de ache ne nyina ne se wadwuma na sei sikasama ye de onuoma wakra fru obi man so ne nyina eya ye ka containers nuoma o shop ho o store ho obi adwuma office ho omo akwantuo mu mo adwuma sem o sikasem aye den aso sika ne dwete ye Awurade Nyankopon de a ene gya wo ha wo adwuma ni nyina mu ma Awurade o na Awurade beye. Obi so hweme obi so tie me ono so na sem nyina ne se adwuma no nya bi obegye aso adwuma no mpo wo nya bi gya adwuma ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye. Obi se ne de yesuku nsem ne de ye adwuma sua gya ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye. Obi hwe ye obi tie o se ne de ye akwantu mu nsem obi man so obi kuro so wafa ni ho nua ba ni ho papa ni ho kyerese nua mo aye den ewo Europe Asia ho osra ho ne nkrata sem ne nua ma na ware sem yade se tete no obi kuro so gya ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye. And I also how they say eya wade awosem obi se mi nyini obi se mi nyini mi nyini na me wumpo wan hwe ya me mabeye nkokorafom
emba ene mbrewafo ma message ani nyina mu ma awurade na awurade beye bosome me no kasafa God's visitation God's visitation onyankopon ensrahwe bosome nyame beba besra wo Amen. me se bosome we nyankopon beba besra Amen. na nyame besra wa edi odinhira oh Jesus odimpeja odi animunyam yayaresa odi awo ena ebrewo nyame besra wa edi wakoma so ade ena ebrewo enti bosome ye krado watch out nyankopon eba beyede hallelujah Amen. se nyankopon na ye friend se aye biafo no se wadi kan ya sra nipa ni bia enya ye penso ha na nyankopon beka se ojai ne mansra twa onyankopon beba besra. Amen. Ye bebie ye twere sam na ko Genesis chapter 21 verse 1 to 3. Genesis 21 verse 1 to 3. Na awurade behwe Sela Na awurade kosra Sarah o said ya okaye no MCR monfan to afidie ne so onyankopon, and now Lord was gracious to Sarah as he had said. Monfa ada the best translation into so na oye Sarah said ya o share ne bono oh yes Sarah said ne o share ne bono or say and the Lord visited Sarah as he had said and the Lord did unto Sarah as he had spoken. Wow. na Sarah nyinsane Na Sarah nyinsane na wo babere mama Abraham Emma Abraham ne kokora brem bra onyankopon kan ne ho asem no mu onyankopon kan ne ho asem no Abraham to oba Sarah wo man no din Isaac na Abraham to oba Sarah wo man no din se Isaac. Hallelujah. Amen. Nyankopon ko sra Sarah. Oh Jesus. Ewo Genesis chapter 18. Yes. Eno ka chansa obesan abade jembium. Na obeba no. Na de waka ni nyina abem. Yes. Ene okana bemo. Oh Jesus. Sene na sem. Oh. Onso so wo hweye. Onso wo tie ye. Oh, the wa share your bono or ye no kwafo. Hallelujah. O so re mpaw ye. Sorry nyaw ye. O so mi sie nyame baba besra wo. Amen. Nyame besra wo apomoden no. Amen. Nyame besra wo waresem no. Amen. Nyame besra wo Kristo som no. Amen. Boni bi a watom no nyame baba besra wo. Amen. Me se apam bi ni no bi a edi unya nyame baba besra wo. Amen. Ya boni bi a wo so nyame besra wo. Amen. Obi man so obi kro so nyame besra. Amen. Bebe srawo mano. Amen. Oba ko srawo kru. Amen. Bebe srawo yire. Amen. Bebe srawo juma no. Amen. Na onyame sra hwe no. Edi nshira na mo. Amen. Edi adanse na. Amen. Edi mpeja na. Amen. Me no kasa afa God's visitation. Ene anopay. Bosumi uhia onyankopon sra hwe. My God. Se nyame di ka ko sra nipa ni bi. Oh. Emma nyame ko sra wo no. Unkunudie baade a ende na yeso yesra Awurade se Awurade ombesra ye. Amen. Bible say nyame ko sra Sarah na wabo abrewa. Nyame ko sra Abraham na wabo akokora. Na Genesis chapter 21 o say nyankopon ko sra Sarah no. Oh, na wawo obabeni. My God. Senia na sama okan ye no etie. Enti okan ye no abem. Yes. And then nyame besra. Amen. Bosome nyame besra. Amen. And then nyame besra. Amen. Bosome nyame besra. Amen. Jira sa nyame asem so abompa se kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Bosome na wotwi jo bosome Awurade besra me. Awurade besra me mano. Awurade besra me ware no. Me juma no. Oh makwenti semno. Bisuku semno. Juma suya no. Efuye no. Mensana juma no. Awurade besra me. Ministry no. Awurade besra me. Awurade besra me. Ni mi diesie. Da ye so basa no. Busuye mo apam ne mo do me no. Awurade besra me.
Awurade bɛsra me. Nneɛma na makra no. Nneɛma na makra no. Nneɛma na mayie no. Nneɛma na mayie no. Cars na metontɔn no. Cars na metontɔn. Shop no pass na metontɔn no. Shop no pass na metontɔn. Awurade bɛsra me. Awurade bɛsra me. Oh nneɛma metontɔn wɔ dwa so ni nyinaa. Nneɛma metontɔn wɔ dwa so nyinaa. Awurade bɛsra me. Awurade bɛsra me. Wɔ Yesu dɛm. Wɔ Yesu dɛm. Yie wa no na bɔ mpae sɛ. In the name of Jesus. Jesus Christ. Yeah, mention of pastor or bomb fire. I feel now I'll reach here. Sompa 93.1 FM.
mo so mo Facebook ni YouTube ni nyina Facebook ya mo share link no ma amanfo nhwe ya mo fa mo comments so mra ye bompa e ka se Awurade bosome juyi Awurade besrame besrama pomoden besrama juma wade bisika sem krata sem juma sem ma menya ni peni ma toma menya kopeni ma doma promotion Awurade eche Awurade besrame me mano besrame mano say na wade ne kem chiro Awurade besraye no ministry no awade sem no mano Awurade besraye me juwe minsie Awurade besraye tie wade sem bo Jesus Christ. Yankopon shira opi. Ya bompa ya peja eneda ne bosome akwa Awurade nim. Psalm 37 verse 5 no. Osi yemfa ya kwa nhye Awurade nsa. Oh Jesus. Yemfa ya ho to Awurade so. Na ono ena no beye. Kasa Awurade Yesu. Enedai. Eni na wotwe. Peja ba Awurade nim. Awurade kaim wo nedai mu. Dufre ni mi fiba. Medisha wonsa. Medidie ni me nom. Meka akoni abediem. Mene mebusua. Madofo. Juma yefo. Enedai. Fire na mo sisi ye. Wo Yesu demo. Ye wa na bompa ma enedai.
Jesus Christ. Amen. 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 Ne kyerɛ sɛ deɛ wɔsere biara no ɛnyɛ hɔ. Yes. Amen. Ne kyerɛ onyankopɔn tumi. Yes. Mɛ no bɔ mpaeɛ apagya bosome na ade bɔne bia wɔ bosome no. Jesus. Mo wura mfi sɛ bosome atwam bosome no me bosome no. Ɛnum na obi kra sɛ wɔkɔ aba. Obi tu onu akasa ne car. Ebi accident. Car ebi nam atete. Ene obi kotwa nsuo afa bi. Bosome no obi ewuwum. Obi wɔ hɔ a abusua ne da aso. Abusua bi de bɛn. Wo mo se bɔfoɔ. Abusua bi awre chichefo. Bosome meyi wa firi mo. Bosome dwum no adebɔne bɛn ne wo mu. My God. Bosome no adebɔne bɛn ne wo bosome no. Jesus. Ne na wɔtwe adebɔne ne wo mu. My God. Ɔbɔnefoɔ ne hyehyɛye biara. Ka sɛ bɔnefoɔ ne hyehyɛye biara. Ɔbɔnefoɔ ne hyehyɛye biara. Ɛwɔ na wɔtwe yi mu. Ɛwɔ bosome yi mu. Ɛwɔ ɛnɛda yi mu. Menyi ntumu. Bible sɛ megye tumu a. Ɛbɛyɛ adwuma. Menyi ntumu. Any evil agenda. Any evil dreams. I break out. I roll back. Break out. Open your mouth and break out.
Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Shout, I roll back 3 times. I roll back. I roll back. I roll back. According to Proverbs chapter 26 verse 27. I said do two amrabia betona. Na de omo boba bi se emra wo so no. That's how so. And only I roll back. Yes. Hallelujah. Amen. Nyankopon shira upi. Amen. Kasa urate. Erate. Bosomi. Bosomi. Me friendshira. Me friendshira. Me friend kunimdie. Me friend kunimdie. Me fra hoto. Me fra hoto. Me fra sumdie. Me fra sumdie. Bosomi. Bosomi. Erade kai me. Erade kai me. Erade yamadoye. Erade yamadoye. Fresika. Me fresika. Fra dance. Me fra dance. Bosomi. Bosomi. Erade yamame. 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 Erade kai me. Erade kai me. No mobro huno. No mobro. I enjoy ST. Erade me just Psalm 107 verse 20 so. Jesus. Me bompai obi bi o hwe yen. Yes, Lord. Awo tie yen. Bosomi erade nkai ho. Amen. Bosomi erade nya wadoye. Amen. Bosomi erade nkai wo dwuma sem. Amen. Erade kai wo sika sem. Amen. Erade kai wo wade no. Amen. Bosomi nyame kai wo nya wo yefunde. Amen. Oma wo yefunde ho. Amen. Me fa banto abonifo yema. Amen. Obi bi o hwe ye wutie ye obi man so obi kuro so usika sem wadwuma sem enye ye. Amen. Okrata sem enye ye. Amen. Dio yade a wo hwe ye wutie jiwayaresa. Amen. Jiwayaresa. Amen. Bosome me bompa peja dwadifo be urade anim. Amen. Peja de tonfo be urade. Amen. Bosome nyame nti na nim kire mo. Amen. Nyame no mo. Amen. Ede nyame no mo. Amen. Nyame be sra mo adwuma no. Amen. Nyame sra mo adwuma no. Amen. Nyame twi atofo mamo. Amen. Tonwa ye beto o. Amen. Toso e betua. Amen. Mo amokope bia akoton. Amen. Erade mamunya ni o ma papa. Amen. Erade mamunya ni o ma papa. Amen. Mo amoya ben adwuma. Mo ya nkura adwuma. Me bompa mamo. Amen. Mo nya ni pani madoma. Amen. Mo nya nyankopani ni madoma. Amen. Yo hia promotion nyame fa ndom no. Amen. Yo hia transfer nyame fa ndom no. Amen. Mo amu twi adwuma. Amen. Mo amu twen adwuma bi. Amen. Erade mamu nti o mo nkan. Amen. Erade ma ye mfra mo. Amen. Erade ma ye email mo. Amen. Erade ma ye test mo. Amen. Me bompa ye ede ma adrover fo, bompa ye ma kwentufo. Amen. Bosumi me de adrover fo dosu ko wo Yesu mo je. Amen. Me de akwentufo dosu ko wo Yesu mo je. Amen. Me bompa ye fra passenger fo ma driver fo. Amen. Ene de nyame nkai mo. Amen. Bosumi nyame nkai mo. Amen. Me bompa ye ma apemfo. Nyame mo mu nyinse no ho ban. Amen. Nyame ma mo ngomfa mo ho ne mo ma. Amen. Nyame to ma fesu enfam ho. Amen. Da ye boni bi amososo bi Erade pengu mamo. Amen. Bompa ye ma akuafo. Amen. Nyame to nhyirenso ngum mfudi. Amen. Nyame ma mfudi enso doso. Amen. Bompa ye ma afarefo. Amen. Mo kopo amfa namra. Amen. Mo dwuma sem enye yi. Amen. Me frɛ bambɔ mamo. Amen. Obi bi a wo hwɛ me wakoma so ade no Erade ma ne mmerem. Amen. Asofo nyame adwuma yɛfoɔ. Amen. Nyame adwuma yɛboafoɔ. Amen. Meka asɔfoɔ. Amen. Meka nyame adwuma yɛfoɔ. Amen. Wo amoboa nyame adwuma. Amen. O nyame kae mo. Amen. Nyame kae mo ministry. Amen. Nyame mpagya ne nsa. Amen. Metwe aboafoɔ ma mo. Amen. Nyame ma ne numu nyame nsane. Amen. Mo sra ensane ma mo bosome. Amen. O Yesu demo ena mabompa ka amen kese pa. Amen. Ena mi bietate for na tum na nipa kakra bia opese nyame besra won bosome won frɛ yemre no ayebe mesra se ofra obetwe ho afro radio anasa u TV no se ne be ya ema ye feedback
na o friend na utie o radio TV so a me you free so number no MCR mo vanto so 0557 0557 000 000 967 and 0553 53 89 Mame for Odikai. Praise God. Hallelujah. Udini baby Hallelujah. Make a free Jamfuani. And day. The Sampa Boma Melem Mamma no Minson, Madame Funma Buafuina, Radin Kawo. A Radin Kaimo Bosumi. A Radin Kosra or Nana no money in our Bosumi. Amen. Na Adanse Mara. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fru na die na ujemu me rade se rade embesra. Efeme Mary Sam make us free achumango phobia. Ni jam ni me kunu ni me mamu nyina ma rade bosumi se omo ye ho ban. E bom pa ma Mary se bosumi nyankopon embesra mo na rade nyama doye bosumi. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fru na die na ujemu me rade. We can film contact appetite within the Porsche and me guy, my Jumane, my master, Busumi, my radin woman, and my money be kunu by a Jumamina. Porsche, Yame, Embesra Bosumi, Uno, Jumano Kunu, or yes to demo. Amen. Amen. Praise God. Hello, good morning. My Josu, Udini baby okasa free papa. The friend called you Alayan. Yet your papa. Usumi media, Mema, a show in that, and my wife said in the myself. Kwajo Nyame Embesra Bosumi. Amen. Nyame Nyawa doye Bosumi. Amen. Nyame Emma Wakuma Swadi Merem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fru. Na dia na oje mo ma rade se rade mesra. Make us free at Chumako food, a friend Hannah. But I know a friend can I'm home for no work, Madden, and I'm Mrs. Somanian, depending on my rabbit. A rade wa fra Hannah baby o mame wo e wakuma da bia rade sane yade. Amen. Na wa fra so nyam e de one ne ba no e hye rade nsa. E rade bo mo ban bosome. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fru na dia na oje mo ma rade se rade mesra. Me de bitris mo kasa free ketekracho. Papa me jama pomo de me ma ene me juma se me no kunu spese mama nyankopon. Erade ketekrachi wa fra Beatrice bosome erade kwasra one ne busua ne ma ne kunu ade bi o ye bia erade embesra mo wo yesu demo me fra danse mamo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fru na de na o sra erade sa o mekai o na onye wadon. Me, phone you keep it. And I do a similar. Na okasa fru mame Accra. Erade wa fona o se ne kon. Erade ba wa yare sam no entono so. Me pa yare sam wo yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Good morning. Udini baby okasa fru na dia na oje mo ma erade se erade mekai. Ebesa. Ocho, the music is a child. Me So I just almost where I was in the last one doing a work for. Erade wa Fransa bosumi omo hia destiny helpers. Yes. Erade be srawon Amen. na ma aboafo mra wa brabo. O yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okasa fru na die na oje mo ma erade na die na opese erade. Na me kasa free a guapa. Me ma me wo aguma ya mo ato yare pa me de mu me urade. Erade wa friend Nestina so o ma me baby o bia wo yamwase wa yare sa 2 mina entono so yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Me pacho me kasa free take e pe me manjuli. Me pese na wo twe urade ba sra me ne me na no me manyina. Erade ma juri se ohia se obesra one ne ma ne nana nom na omo dance e erade ko sra won. Amen. Amen. Praise God. Hello, Papa. Good morning. Good morning. I told me I said, yeah.
Mr. Empire me man. Awurade wafra menhia ɔse ɔhia wa nsɛmmoa Awurade sra ne ne ma ne nananom Awurade yɛ ɔma dɔyɛ kai wɔn wɔ Yesu temu. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na ogya mu Awurade sɛ ɔmɛkae o. Pacho mekasa fra sante mampo efre mi dili. Igya me man me nananom nyinaa hye Awurade asante mampo ma me juri. Me bompa ye so one ne ma ne ne nananom Awurade kosra won na mo adanse. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tika udini baby okasa ya muati. Ni yesen busumi na otene nyankopon. Wa ya mbesira me. Awurade ya moase wakoa sɛ bosome ohia wo nsa hwɛ ohia danse Awurade kae no. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro. Ye very ma Paul na me kasa free amakom. Mr. Radi say busumi we omo me testimony no. Omo me emfa me nuan me ma ho. Ya brabo me ya ho odin ye bibie. Awurade wafra Paulina amakom ɔse ɔmo hia adanse ɔmo hia wo nsra hwɛ de adanse bɛbro ne na bushia no Awurade kae wɔn. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na die na opese ugye mo ma Awurade sɛ Awurade mbɛsra. But from Regina, but Regina ma one so kakra. medical results on can Awurade Regina hia wo nsra hwɛ. O hia wa yaresa. O hia wo die. Awurade fa wo nsa kan Regina. Amen. Yesu temu. Amen. Amen. Praise God. Yes, hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na ogya mo ma Awurade. Me jam na Kasa. Mente wonka. Awurade de wafra kan bia Awurade yama no wo Yesu demo. De wakoa kan bia yama wakoa. Amen. Amen. Praise God. me say hallelujah. Me ane ma. So me asu wa hoje me sinamo. Awurade wafra se ne nipadua ohia wa yaresa e wo nsrahwe kwan so. Awurade ne ma so ye de omo hye wonsa. Amen. Amen. Praise God. Me friend Fisher Jekum kasa free Ramzia. Me na ekwa interview ne srem jeni nyina ma Awurade sɛ Awurade kasa. Awurade Fisher Jekum sɛ ne nana kɔ interview. Awurade ma okonya ni peni ma dom ne Nyankopɔn no ma dom. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na ogya mo ma Awurade ma me. Pacho me jam ma. Me pacho me de anti comfort me first week I have to Kenya. Me pacho me jam ma me de ma ba Awurade anim. Me baba akon fa yefu. Awurade ma no ho ban ma me. Awurade Kenya se wafna one ne ma. Awurade kosa won. Ma obo mo ho ban o mo adanse. Amen. Amen. Praise God. Praise God. With them for the last color, Yemleno aso. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fru na dia na wogya mo ma Awurade sɛ Awurade mbɛsra obosome. Pacho me di Janet me fefi akra. And then ya me di afiba kwa kaminfio. Ni ya mambo ya mimbo me humbo me onchira me me na me jabu fe ni na America. Awurade Mama Janet yema wa wodapa. Happiest birthday. Yes, Awurade so de afiba kwa ka humfio no ho. Onfa nhyira emra wo ne wo ma. My God. Awurade mpagya mo. Omo wa dance, omo mo ho ban. Wo Yesu demo na mabɔ mpae ma. Mama Jane, me mama, happy birthday. Ewo Accra ho. Nyame nhyira ho. Esra say mo amofre nyina mente mempeke course no biom ewo studio ha. Na ye sane out a obetimi afre. Na mabaka obetimi afre aka ho 0557 30 90 80. Na me bo nka ye say
efiada ebe eye watch night eye mega watch night Yes. enti baby bi owo hwe ye na wuti ye free pia obesma ababi na nyame be ye nyame adanse etode ye bonu TV so bonu radio ma wuti bi no dodo na tu anamo ebe bompa ye so wa so de fie enti share no so samro opese me bompa ye gu bebi so apeja na me no mompa ye de wapeja ni nsuo de wapeja ni phone ni documents adebi wapeja me bompa ye se nyame tumi emowuremu nyame ahode mowuremu e fere adanse egu so ma wo Yesu demo amen Amen. nyame shira upi se ene one Sompa first service ebomu eyeden esome Sompa first service eye Monday to Friday ochra same time ye be hia yenko na yenko fa no nsi aka se bono emra. Have a good day. Bye bye. Wante unipeduase a ote ayaresase esono se wo apomuden ana esono se wo ahoden yare bia woni efre timanu maduro abra wonnim yare no kofa bae we eye 21st clinic yenyina so a ye de sa yare wo 21st clinic no yare a amanfo titunya abrochirefo enim se yesapa no ene yare a friend se sciatica se ye kase sciatica eye ehuma bi a efri